verse 1 no. Verse 1. From verse 1 to a screen also. So me crash rade. Or say me crash rade. And me more dear nyina nshira ne dey kronkron. Praise the Lord, oh my soul, all my inmost being. Praise his holy name. Onyankopon no ma deni ye. Adechi o ma wo obi man so, obi kuro so, omo no nchen adechi o so phone onti ente ka boni bia. Wo so obi man so, obi kuro so, wabusu waja omo ewo akire onti ente ka boni bia. De ba yempo Awurade atwetwa agem. Awurade asomo. Enne adeti na oni ye mom kanfo Awurade ke. Be bibi owo bia be bia oti bia bia wa no let God hear your voice. In the name of Jesus Christ. I feel now. What's so a feeding now? I Sompa service. Yes. So only na space no so no share your so I Sompa service. Yes. A brasso say a quadoma one in him. Na Bible says say a kumabuya far. Yenti membo mura ho. Enti ebe Psalm 51 verse 1. So na Bible say okasemu ni yoyemu adwunumu susuyemu ya de fomo no rade. Yes sir, we can see okasemu ni yoyemu adwunumu fonsude bia waye oma ukru o wabusua ya yehu rade ni bonyam no yes rebon fache. Amen.
Onyankopon humimobo said odo ye tie say na wado ye seti mobrohu adoso nti mobrohu na doso nti pa memrato ene ye srewade se mrato biara de yaye de maye ye yira ye yekuna ye wo de asafo aye ayema ye hu nanim onyam na wotwe ne enede Yesu moja hwegu cover no enkasa maye bie wa no let the Jesus Christ. Nyankopon shira obi. Ene onyankopon kania no ebe hyan ama. Onyame kania. Na wotwi onyame kania no be hyan ama. Amen. Onyame kania. Mekanya na meka oja fadum no. Yes. Meka the pillar of fire. The di ye janenim free Misraim kodu Kena asase no so jojo. Oja fadum no ya won wadwuma ma wo. Onyankopon ja enya won wadwuma ma na ojo. Amen. Eni wa brabo anim. Amen. We different no fiba. Amen. Ona yesu no sorry. Amen. Umasuku komu ukro suku komu ire adwuma komu. Wa kwencho mu ha adwuma wa adwuma. Amen. Udwaso ko udwaso Nyankopon no. Amen. And now no pa Facebook no so eso aye share. Emmanuel no mo gira so Aisha Dauda no mo gira so Ruth Asamwa mo gira so Janet Benowa mo gira so Aisha Dauda I am Ishmutu omo nyina gira so and mo share link now Emma afofro so enjoy service. Ebraso say yetie otumfo Nyankopon asem. It's time for the word of God. Yes. Na ye say ya Sompa first service say ijayo ha oni nyina mo mawrate na erwate beye. Sompa first service say jayo amani ni nyina mo mawrate na erwate beye. Obi ko ni na yeso wana dabio aduane si obi ntimi ne di ayreho ahye ni pa bi kra so ma enani ma atwa ni pa ohu ahye nyina no ekasa kirawo emani pa ne nye ebi ti ni suo ebi ama ebi ti kura ye won ya obi ha nyina ne se wa ye papa enu no yes wa bro ni pa bi ama enene sense form enam ni pa bi so na adwuma frenenza na ware efrenenza Jesus enam ni pa bi so ama enne ne shebre mu aboafo bi efri wonza obi so se me mampo a me ankasa me wo enam ni pa bi so se me mankasa me ho bio me mammo me bio enna no pay enne hwei
enyumere tresem ne se me nyai papa ye na se ya mere papa ya e betwa so aba ebrem enti jawo hawo ni nyina mo mawrate na awrate peye enam nipa bi so wadwuma egu wadwuma ne sei o company na to form nipa bi awo wase ase wudin enti ama enedei ama ya obi kura be hye wakomam ene me se saa so ye di kanfo no anso mo je mo mawrate no erade yoye asem obi hwe obi ti o se yade edi mi nya dodo o se yade tete me dodo o se o hawo na adoso dodo enne baby bi o hwe ye efri yade hawo nyina yankopa se o se menem ayare safo o se men tap me man tap piano enam de saw yarwa eye Isaiah 53 enti jayo hawo ni nyina mo mawrade na awrate peye na onken ka twere sem no be John chapter 5 no besada subura no nipa no wayare ache for 38 years one papa ogusu agya ne yade no ma Awurade otwen Awurade na Awurade mbremu no Awurade san yade mamena na ne mu akoa na oti asoli fi ho emfihia parapolo edun wotwe no one papa onye Awurade mujidi otwen Awurade mamena nani moja atu no mfihia tumi no one papa 12 years o se me so Yesu atade mo keke boa menya mayaresa se me join Sompa first service se ni amanfo si dia yaresa ho adanse men so menya mayaresa amanfo di adwuma ho adanse o sika ho adanse akwantise mo adanse men so menya adanse ne bi amen ti jawo ho ni nyina mo mawrade na awrade peye and then why na eka cho se baby adure enye yebio Jesus and eya adwuma sem my God eya ware sem Jesus eya wo sem obi se me mani nyina sam ho obi se me se me mfesu komenem onyankopon eye bibia nyankopon fa fie nye onyame efie no eye just a number yes na onyankopon trene sa Jesus o nyama aye de nyina nyame ma ne yeye obi se ma wari ego obi se me ma ne sei obi se me sika se ma ye basa obi se sika se no de asei adwuma no podi ego me si ja ni nyina mo mawrade na awrade peye obi so se watobo ni atobo ni mo person de ne ho ontime o se busua na makofrim no eye busua sansono ebusua kontontwe yes o se eye busua pia yes ja ni nyina mo mawrade na awrade peye Awurade obeyo kwasem so we dey kan ye bia ma afofora enye wo person na nyame beka se wo nye baby enunti na Sompa first service ka kire say baby bia brabo na koduru no bibi bia enso nyame ye enso nyame ye sa obeye amen hallelujah amen yenti na Sompa first service say amanfo pia omoja omoha omo Awurade wo Sompa platform iso no onyame aye wona o follow eye Ceder awa o say follow Sompa first service e won to no tutu anamo eye ameka che o say me a wo hwe me a wotemi obo na ne fra 12 years metibeka se na ne bete na Awurade ate obi ebubu obi yare baby edru medical doctor say baby edru de wo yemu nyoma nyina asai me se fanso se TV no so page so na me Sompa e ma oboy onom ye na yade e da no so ne lens ne liver ne kidney de ben ne immune system asai no na asai ayeye na odi adanse mo follow ye na mutie mo ye adanse for omo amapeba che Awurade dom obi enti minimo hawa nyame enti meme ka kira o se osofo eye nyame akwa nyame difo nyame beye e ka kira o se ja o ha nyina mo ma Awurade a
onim di entia wo ka chewo sempanyin for say ni friend is up the boba bebo wa na onna ne nan esi so enti jai how ni nyina mo mawrade na awrade beye na wo twetwe mu nyina me no kasafa onyankopon a oyeye demafo God our redeemer na wo twi die me no kasafa hope and that's what hope and that's what na ye kan that's what onyankopon na nkasa oye nyankopon no Abraham ni Isaac ni Jacob na nkasa ye and that's what my God onyankopon na nkasa ye and that's what and ni papi ni that's what san awaremu eni that's one asan sikasemu eni that's one san ya de bia beto so eni that's one san ene de o kan say baby bia ya de ne edure die ya de ne de bimbe kwa wo mo obi akoto abusua no mo na abusua na wakofiri mu no eni that's one san onu ani nuanom onu ana busuafo mpo na ton no e ma bonte so fo omo ton no omo guro no sa awomo omo sene sentoma mo sene din enti no na didas wa sanse ba bi edru tie abusua na makoto mu de enye ye biom me se ene daso ewo ho amen Yesu na kasa oyeye ne daso Abraham ne Isaac ne Jacob nyankopon no oyeye ne daso obi akọ awariem influential pieces say bano onyabi medical doctors ehifa gynecologists almost only how bia and so ntimenye eti na need as what say there asan obi so akopi obi minds obi kuro so nipo no omoko yi nyina nyankrata ono de onyabi omo ba twomo busu akogu ono de okuduru ho adwuma obenya ohawo obi so hwe de bia onu do koni na yeswa nkuku die daye echese daye amanenya daye ohia daye nkwa na oso this is it na that's what asan obi so yo ba na ohwe ye otie o se ni fie na ohwe ne baba wa bremu photosa se no si gina so na se sa bre nyina kora wa anya kunu se na onu aka se hu se nyoma se sa wanyini o se ba bi edru die osofo many that's what's and that's what's ejabi tie me papa bi o setema me wosi kampo manya eyire ne bi na sabre adwuma na perform baben ma men kanche o say and that's what hope there is hope and that's what my yembe ye tresem no ko Romans chapter 15 verse 13 we pay First Timothy chapter 1 verse 1 First Timothy chapter 1 verse 1 let's see you can Romans chapter 15 verse 13 osina ni da so nyankopon emfa gidie mu ene tie o se won nyankopon ene da so nyankopon emfa gidie ni ene die ni emfa gidie ene die be the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Nani da so nyankopon emfa gidie mu enigye ne asomdwe nyina enhye moma. Hallelujah. Na mabroso eni da so mu. Hallelujah. Ohun konkron ahodin. Hallelujah. Amen. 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 And so otie de eni da so nyankopon. Enti nyankopon na yesom no ni din ba ko no se oye eni da so nyankopon. Ene me kan nipa ba ko pe ho asem a kire de bia me kan nipa ba ko ho asem osofo ye kan Genesis chapter 37 abrante bia ye fa ne Joseph oni o papa ni o maame ni onuanom ni kura o maame kura ma nyina nete oso daye so be nipa kese onu ani nuanom eso de ye se ma ye be kunu o daye so fo no ne ye be hwe se ne daye so bebe mana ene nipa bi peso mu kun
nipa bi bɔ ho pa nipa bi pɛ sɛ ɔmo di ɔmo ano kun ɛsɛe wɔ ɛne nipa bi di ɔmo ano sɛe nipa sɛe asɔfoɔ sɛe hemfo sɛe hema sɛe amanfoɔ adwuma obiabia adwuma obi awade nipa bi di ɔmo ano sɛe wɔ maame nka sɛ ɛne da so Nyankopɔn no ɔmo bɛ ya ɛnya adwuma mpa ɔmo sɔre tia Joseph ɔsɔfo duru baabi ɔmo tɔn no ɔmo bɔ na de gya eduru baabi Joseph akopie fiase they say the next say Joseph ɛde da so ka oyɛ nipa ɔbɛka sɛ ɛne da so ne nyinaa safa ɛnyɛ sɛ wakopie fiase ka yɛ send rape case ɛyɛ nipa yere sɛ ɔpɛ sɛ ɔtumi mo na ɛyɛ Potiphar yere into free Genesis chapter 37 38 39 40 na Joseph abrabo ni nyina into akokoa a na wadi mfinsia poli edu so no osofo ni mfie dumiensa ni nyina wa fa no nyonyo obato 13 years ye bona edeja mpere no ronatade etono te sapoa ene die na onamu die na nipa ye wo na ebisa se we num eya ahomone na ye ne saa eya bonte sofo eya hefa we die ye onu ankasa ni moja onu ankasa ne nua ene obi hwem obi timi die ne nuanom na busu ande ne namo no die busu panyi de ne namo de ode o man namo ensam a wo kan ne da ya wo so kwa busu anu fie ho no obi ho de asafo de ne namo asoro bi wakopie mu asoro bi odi mu sofo asoro bi ya transfer no akọ so nko di sofo na bi tiemi na hema bi tiemi kura odi won so hene won so hema obi tiemi amayoni bi de ono ne party ma e de ne namu no obi so hwem obi tiemi adwuma wakopie mu no bebe bi o ye adwuma hey ase aye boni bi na Genesis chapter 41 osofo nyame bre no eye bre papa o sakasem de bia me kache won obe me se nyame pese o hira mmoa eye bre tie wa bi o asofo o be me de bia me kache mo nyame pese o hira na o peja wo eye bre tie wa bi yes god enti enenya awrade mu ene daso Joseph onuanum ta na se omo be kuno na omo ahwese ne daye so no bebem no ewiye na eyese nyame de 24 hours per dako pe ene sesa ne shebere 24 hours na onyakopa ka se yeyini free prison Potiphar say yeyini yesesa na tade 24 hours na onyakopa ka se yenye ne prime minister 24 hours na wanya fie 24 hours na wanya ka 24 hours na amafo asha se koto no wa o fi obo nsam fi ho wey ene kire ene da so Nyankopon infinisia dubro na friends wasted years no Nyankopon ma na anya kwa nyame de da ko pe 24 hours ene ye ni nyina ma o kire Joseph kire faru daye na se pepe wi ya na sofo na nshira wo be hia o hyebre mu aboafo wata amen enti na wotwe de bosome adibia me srama wa wo hwe me ne se hia wo hyebre mu aboafo Jesus Nyankopon a wo ye ni da so no ye gyina nyame asem so se na wotwe this week this month erade me so ma me ni da so no be mesu sesa me deni bi mesu sesa me shebre no bi me mama kai won bi ewrade me so besra me bi kasa ewrade me da so Nyankopon me da so na koi na wotwe me so ma me da so no bi me so kai me bi se e wa no na bon pa ye asapa na wa ho ya se we na we bi da so Nyankopon wa
Jesus Christ. Nyankopon shira opi. Eneme no kasafa enedaso ho. Say enedaso daso ewo ho. Yes. There is hope. Enedaso nyame mfa na pi na yade. Endaso ho. Ye bompa ye etu enedei ni na wotwe foforo enedwa de firi na kosi fiada ehye radensa. Se wadi fre no fibam wadwa ni die ni wonomu nyame ma ho ma asem. Psalm 37 no say yemfa yakwa ehye radensa ne yemfa ye ho to no so no no beye. And Proverbs chapter 16 verse 3 no o say yemfa ye dwuma ehye radensa na ye hyehyɛ de betimo yesre rade se na wotwe ye dwuma so ade bia ye Erade nkaye enedei ipia yemfa mra ye ton ayento ye tia habakura na sika bebi enem bia nsi ye yenye nipeni madom ne nyankopon ne madom. Pray for the day. Commit the whole day into the hand of God. Commit the week into the hand of God. Open your mouth and pray.
Na watri medidie enemenom akona bediemo de shawonsa na watri frasunje frabambo me freshira fradanse na watri friend daso na watri brade kaime pomoteno mabobisika semno semno mano awandeno wo yesu demo ka amemiensa amen ye bompa ye se obonefo ne hihye ye biara ewo ene demu na wotwe ene evil agenda ene da ye bone bia wasoso ede so bone bebreo ene evil dream ye bompa Bible say yes bronsam kwan na obedwane wase ye gituma be ye adwuma ya ampreso a enye adwuma kasa wrade na wotwe ene dey obonefo ne hihye ye obonefo bia masoso ya be aso fa me ho be aso fa ho metuma ho sign on to muja to say no we so demo you are no bomb
in the name of Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More space in the sunya type. I break out. I break out. I break out. Wa show me and would me. Me janya me Psalm 107 verse 20. Rather so Sumana Sam. Emane ko sayade osumana asem ko jenema osumana asem ko yenioma yie ba bibia wo hwame a utie me bia enadwadai ekosi se na otwe bekọ awiye nyankopon ma wani da so amen nyame ma wani da so nyame ma wani da so nyame ma wadanse bia oyare nyame sa oyade bia oyare nyame ayare sa no mra wo nche wo yesu demo wo yare sa wo yesu demo bibia wo hwe ya wutie ye awusika sema ye bisi basa uton wa yento ekebito so nyankopon se sika ne dwete ye ne dia na wotwe nyame nkai wo sika semo na wotwe nyame ma wo sika sem ye fre sika ma o fre atofo ma mo ye dwadefo mo amudi dwa moton nyama na wotwe nyankopon entwe atofo ma mo uton wa yento to so ye ntua mo kwa ko pebi so akoto erade ntwene ma papa mama amen obibia wo hwame a wotie me a wotu kwan na wotwe wo contribute wonim wo yie bi wo program bi na wotwe yankopon te na nim kira wo amen adrova form de mo hye Yesu mojem amen me mama kwan so jojo amen passenger form mama amen Yesu demo amen apem form de mo hye Yesu mojem amen me de mo apem for hye Yesu mojem amen mo pay fude nyame fa bantum yem amen nyame kai munye madoye amen mo ya pay adwuma ankorankora adwuma munye ni pani madome amen nyankopani madome amen pay ma 24 mon klata sanu mo adwuma sam erade enkai mo ho amen nyame mama dance obi man so amen nyame biebie kwama mo obi man so amen yo onamo how bi mo akwantu mo onyankopon kai wo na wotwe amen me de Kristo fo hye Kristo mojem me bompa se nyame nkai mo osoma hodo nyina me de mo hye Yesu mojem nyankopon tin nanim kyeremo amen onyame nyamo adoye amen bompa makuafo me bompa ma farefo ade bia mo ye nyankopon ma nsimu ye amen bi so a enede di obedi ne di obenom nyame o ye hye bremo sesanfo no nyame otomana no nyame mie injira promao amen hwe aboafo mao amen fresi kamao amen Yesu demo we need us wasa o pay twuma je me bompa se nyame ma we twuma Yesu demo kan amen prensa amen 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 ni chese enye ho me bieta telephone atum na mafani paka krebi mo amopese mo jai mo ha obi mutu awrade ni se na wotwe nyame onkai mo na mesino mo amohwe TV no na mo Facebook no so na ena go screen anim na mo amotie radio no eye 0557 0557 000 967 ena 0553 53 89 0557 000 967 ofra penawa fro radio na TV no ho na etimi aboa amemfa ofrefo a odi kan na ono so omra so number no metim biom 0553 89. Praise God. Praise God. Yeah. Udini baby okase fru na de na oje mo merade se na otwe onkai. Me pacho. Hallelujah. Kasamenti ho kasayiti o. Hallelujah. Yam fa foforo otie no ho. Praise God. Praise. Udini baby okase fru. Hallelujah. Me kase fru ho man. In my papa meet you. I saw the catcher at the necessity. A Juma Bassa, Piscay, Juma now, one for no one. A rather sika, Negretaya, oh dear, Wakwai, a rather basic capomano. Amen. Sheble Mabwa for Manosika Semo. Amen. Amen. Praise God.
Hallelujah. Udini baby okase fru na die no oje mama rade na dey. Oh, make us free kind of super cool. Be the fear do see. Mo. Ja na what you jam in my bush na kwera de what erade nye ye boafo. Erade mami tu fie se na wotwe erade o se ye wo mo boafo. Mo wo mo dance wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fru na die na oje mama erade na wotwe. Because every amas ni pema. Fa to ye fro so erade a o maba erade o ma Sarah nom Elizabeth mu a mo fie komanim ubi yefo o ma mo yefo de no me bompai say erade ma the fruit of the womb ya fa bantu yem wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fu Hello. Kacha me kasa fit. metio Kacha you sure erade me no be bad than and the bank. John the master rabbit. Okay, the master. erade wa France o hia bambo o mo adwumasem o mo sikasem enye yi wo Yesu dem. Amen. Eya mo fra mo ntwe mo ho fra fidie no ho ma memfa foforo o tie ho a na wo fidie no ho a memfa ma yi wo firi so mo ma ye feedback wo ha emboye. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fru na de na oje mo ma erade. Speak on the antimaki. Jam and Nemma, Nimabusi, I share and so on our tree. Give you me now, Antimagi na watwe me de wo no ma hye Kristo nsa se erade o hye ne wonyam o mani da so no o ma mo de da so o ma mo ho ban o ma madanse. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fru na de na oje mo ma erade. Papa me pa cho me kasa finance ya me de obensia. Papa me pa cho me yare. Erade sam yare. Erade obafia so yare erade woni ye yare safo sawa fra yade ye fa ni bonyama. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Hello. Udini baby okase fru na de na oje mo ma erade. With the mamina, the cathedral so the dam must be the Mawa dear me in the bush and the children now share radins. Erade wa fra se oja ne ma hye erade nsa na wotwe ne different ne feedback so erade kai won mo madanse. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Udini baby okase fru na de na oje mo ma erade. Hello, Pastor, good morning. Ojira so de na oje mo ma erade ma me. Me Pastor, anopai me da nyame ase. Ba me ko adwuma ase me sem pai bo edman. Okre friend saying Pastor kwa me free. Erade baby bi akwa me free wo bia wo se nsan nya adwuma man nsan ne di. Erade me bi adwuma ponoma afree. Erade twe adwuma ma wakoa. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fru na de na oje mo ma erade. Asa me ma me si. Jam me ne me ma bra bo me medjuma. Mama Africa sefri. Okay. Erade wa funa mama efe ewon krama mu erade onene ma omo adwumasem erade bi kwama wo mo atanse me se bambo so mo na wotwe. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Udini baby okase fri na de na oje mo ma erade. Papa, your friend of fear, make us a flick, a bus solid. Sister, Papa, me jam in the bush and I said, Radin, Sasa Radon come and many come in the memma. Erade wa funa se o hia se o kai won o bom ho bai oni no kro ne man na busua na wotwe erade mama dance. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hello. Papa, praise the Lord. Udini baby okase fru na de na oje mo ma erade. Me mama ya me kasa Mama ya yi. Alo mi da na ko mi de na alo busia so na Erade wa France o yare erade san yade man na pomoden o de na busia so hye wonsa.
Amen. Amen. Praise God. Your friend Ban saying, Everate baby will be Everate, appreciate you how near money be traveling so. Everate man up day or yes with them. Amen. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Udini baby of us free. Sorry. Everate oye yare safo. My God. Wa France Sammy any yade. Amen. And the franu tunko man enemy. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Look at me, Sompa Okay, Safri. Everybody Everade mesumo asem ko techima. Jesus. Everade onene ma omobambo omapomoten omusika sem everade kai wono mama dance. Amen. Before the last caller. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasafri na die na uje mu everade. Pacho me de man go so kase free do biako. Anse me tie me ya me ko hospital ya se me ko transplant. Ushaka me jami team ya everade. Everade oni ye yare safo wa fra etiyate bia Yesu moja. Yankopon yare sa 2 minutes chimfa uti no mo. Amen. Etiyade ni tunyira o Yesu demo. Amen. Amen. Mo amofre ni nyina ye ntime mfa course no biom. Na numbers na amofre na ye sign out pe bo fra ye be peke ye no mo abompae. De opese oja merade bia me ni team. Number baako e ka ho aye numbers 3. Ofre ni nyina beba. Number baako e ka ho ye 0557 30 90 80. Numbers ni mi ensa nyina ofra ye penya ho na ni wabompae. Na MCR o de beto eye screen ani eye kwapon busua ye wosunyane ene oman mu ye de yawo ese ahwefo na etiefo se ye papa ya de nyina opanyi Joseph Kwapong adodo no afre na Beza Erade abefa no ko eye ne nchen. Now, your papa tia no onion fish and polo eduanwatche ensia. Na senya na kwakwe na kwankwadwe som no setieni ebusua se memre de ebeya memre de ebe we ni mu ya eye 4th July no ebusua eyi no wosunyane kotokrum eye de backgrounds ho anopa ya de dan fefefe na adomfo ne jamfo abehwe ne ni echi abesom no mu wiepe Assemblies of God aye eye owufusu mama no ewiepe yakope no krabre ewia donko eye sunyane Jubilee Park ena ye num ne sikasa enti ahwefo ne tiefo adomfo embedum eye Kwapong ebusua no ne ye nkra ye de hye na echi na ya aka ye beba enti ye adetro bi ni so a enyo onoa ena eye Mbebo Kwapong busua ne ye nkra ye papa eye opanyi eye Joseph Kwapong adodo na afre na Beza anase JK na yenye den ye nkra no eye sunyane memne da ebe nyina Yankopon hira mu nyina sabre de wo bibi opese me boss mpa peja de wa peja ni nsuo de wa peja ne phone ne document ni CV nyame tume bomuram. Amen. Na the odibeye bia adanse mra we yeso demo sabre de ekofa no nsia kasepo no abro. Have a good day. Bye bye. Wante unipadua ase a wote ayaresase esono se wo apomuden ana esono se wo ahoden yare bia woni efre timanu maduro abra wonimi yare no kofa bae we eye 21st clinic yenyina so a ye de sa yare wo 21st clinic no yare a amanfo titunya abrochirefo enim se yesapa no ene yare efre ne se sciatica se ye kase sciatica eye ehuma bi a efri osisi achi se de ohu screen so
fa wo to ase fa wo nan to besi fam aya na etwetwew aya wo ya tutu tituni anajo itimi ka wo nan ba kopɛ sɛ de ohu na ema sɛ wo nante akakra na aya wo ya ntimi nyina na so etimi ma mpabo akra mpo wura ohu 21st clinic ibenya botre akyerɛkyerɛ mu wahu sɛ yare na ɛso afa osisi achi ni nyinaa no ɛwɔ ne efiri yɛyɛ lab emogye mu ahwehwɛ mu bia ubehia no yɛyɛ de ma wo yɛsan so etwa scan sɛ opeso hu sɛ de enwoma sitie ɛwɔ yefunu mu peso hu sɛ akora ne da ye onaye o kidney o liver o brɛboɔ o pancreas o yem nyoma nyinaa no twa ho mfonyi ne yehu adekropote a ɛhaw na yewia yɛde abibiduru a ɛkɔ anim yie yɛhwehwɛ mu customize highly efficacious medications and yɛde ɛma wo fi sɛ wɔ 21st clinic no yɛgye di sɛ ɛnyɔma a ɛma yɛyare wɔ asase so nyinaa ɛnɛmmerɛ yi mu no na ɛma yɛyare wɔ asase nti sɛ adurufo ɛkɔfa yɛnum aboa doɔ na no ɛfiri yɛnuane die mu nti sɛ adurufo ɛkɔfa yɛnum akɔ a ɛwɔ sɛ nduro no ɛho teye ɛsono mfidie a yɛde yɛhwehwɛ mu ɛna ɛsono mfidie a yɛde sa yareɛ ɛwɔ 21st clinic na yɛ branches no ahodoɔ no ɛdɔɔso befa number ye dash screen sui na wafre esanse ye wo Accra Kumasi Techiman Nkranza Wenchi Sunyane Brekum Goso Debiso ene Dwaboso Chesemfoni a wo nyina no every 21st clinic frɛ the number me no egu screen sui na yɛntro yasua ya embe Oni timbi puwe opuwe ya wampuwe ni kwao odi eni jieni mbransha abara bomu afutu nyamsumu ani daso edi eni die bro ni panyina Sompa ba ebe sunima Sompa TV Yabo Abo nonsia ahanye Sompa 106.5 FM Accra Ghana de Shmaima yemamu nyina chi anopai ebrasom si ade na kodwo Jesse Company Limited anopa nonsia kasebo ye de sommo kasebo efi Sompa 106.5 FM Accra no enam ye headquarters e wo Kumase eno eye Sompa 93.1 FM e wo Kumase ho Adam Fopa Radio e wo Paris France Doma FM Doma Hinkro 100.7 Enkranza Sompa Mensonom eye 90.7 Tachima Sompa 106.1 FM Sunyana Sompa 98.9 Kingdom eye 106.1 FM Mankasim Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi Market Decoder so Baby Radio wono eye Sompa FM Your Facebook page near Sompa 106.5 FM Accra Live. And a YouTube no so Sompa FM Live. Your website www.sompaonline.com. Nana koje Jesse Company Limited anopa no nsia kase bobre e na aso no a. Sa wo pa dansie ho ne ma a hyase kwa wieye na kachi e na biwo. 21st clinic si wo me sciatica expert ne coordinator. Entibra na yare sciatica na fa wo to ase.
ba befa wontimi na etwe se de wo to no a wontimi ntena se ntimi na wachie no na yetu ase amawo. Leicester Ghana Limited young street person the brush say no pese kakra na me ha de na he wo sete biam no tachira maso no dodom se ne ma nkoye de ade wo hia no eye Leicester Ghana Limited young street person ne brush ene betimi ama wo sin aya akono na ama wo sin so akoyie Tontina 74 mixture yetafa ne T74 eye titi dudo no ene ti se nsuo yefani immune booster papa se wonya bidia na chese woni pedua no wanya na bro enam Tontina 74 mixture nti immune booster papa nti ena yare de woni ne tonkwanta wapai wo mo ne nwumako ahodo a ebo mechidom mene apam dada no a na yede anopa no nsia kase ebo no yede asommo ensem yede esommo ne dedi makotere no ebini Ghana ngoma suaso ya pa BBC hontoma na wo de kase ebo bi nam yede ba no pay Omampenye His Excellency John Dramani Mahamadi atudwa say Commander Sugar Factory no yegusu eye adwuma se de be ya ebetimi agya na so na asom woman ne ye Jomro ba bi anka wo mutu agude ya katum credo de akire die ntira ye de ho nsam oba no pay enwachi Ghana mpomdire adwuma ye fo be ye aduana num ene ye de wo moko sinkit nervous se de be ye ombetimi akwakosom ye ama mpomdi hu dwumadie agya na so Adeshia wonom wo kasoa titru ekọ unibatempo no so se wonom ho se sompa kase e na abribia se wo mu so kira wo mu ha anomu ayeba enti wo mu srada se sa kwan no empanimfo nwiema wo de enti a wokodwomu a enema bo no eya adane yatum na akosoro kakra na abafom kakra no ejodifo akire de enti na no pai sompa kase bo ye de besom Edu baby ane yade shama no nefo se wo mo ntokwa America ni Iran de na wo mo se wo mo asundwe aba no wo mo asa atoma no wo ho de ntira yade ba SMP kan we no ho ne yade sum se kasebo de afri Sompa 106.5 FM Accra ye ne yade kasebo yi esum wono pai eyeme de nyame ahira no akosua ago abowaje wobetimi so afrem akosua nhira menne medoba triple a man ejapia apam dada Afe kase nunie ma refi se sie bosomi nsia no ye pempa kwa na wiye de fra na se June July no entinso no ba nanso enam se wo dwuma awoyo so wankwa nipa setena anya denti no ka ho kentena ho na afa kase bose mpremu yi fa ka atoshe Ghana ngoma suaso ye na apadwuma de bia wono mato ne din se BBC ho ntama na wono mo pass antoma ya no se wedie efa wiase nyina nkai bo ho na sankai bo no nso no enko na enkyere suafo ni yie no wo mo nti bibiase na nkai bo na wo mo de ba no te se de Sompa kase ebo ehya ase a ebo mu a no wo ho se adepa bi ba eba besom ne man no sa pepe na wo mo nso de ahya ase na wo mo nche se enhya ase mpo don't start it enenche no na wo no makwa akwaje so se to live in regret na cha say unya fape na so wo mo yeso nu ho eno ye nubone ho ehon nkomo na eno na yewra haru na edusu so afa woda enwoma sua no wono mo se botaye nti a wo ye dwumade nyina no se bi onye biribi na ansa na Americansi besini tiase na wode asase aka kire no na no wo mo fasrafo wo adwuma mu a wo mo ye test ahodo wo mo kokoye drug test enya asam ketwa na nsa na no nso koba no na ebinom kura qualify board ekobo wo man foforo so kura wo mo koye sa test na safo nyina sa akam enti ebehia se wo mo kyerɛkyerɛ na sa de na nsa na emra na efiri baabi na wo mo ewo sukuntu aso so no kura nkwa nkoyo na kampesa nkofra moja no na kyeranko adwuma bi anka wudi na afata no wo mankodi nawo eno na wo mo twere ho krata se da bi ene sampanimfo ahia ho no wo mo bobo ho a wono ma wo enwoma suansa ho ma ho ede kwakoye adwuma nyina da no e wo sesa ye kase ebo na adehia ne ti ase na wo mo ti ase yi enti wo mo tworo ye na ena Hashmi Muhammad wono nene ensantwrofo edi nkuta ho e wo aso ehwe enwoma suaso wo so musi ya na wo se Sompa kase mo ho mo na mbetimi aho no mo aho ne ye pa
ama ade hye na te ase no mo wo hu no botae no na agya yankwati sɛ de be ne yɛ daache ebegyina yie Meka wo se Sompa kase bo no wasugu so wutie fi Sompa 106.5 FM Accra. Nana Kwadwo si Company Limited anopa no nsia kase bo eko ba simpremu atonti na 74 mixture eji ne Tata Leicester Ghana Limited ya toothpaste eji na kwagina mu na 21st clinic nso eji na baba no ene de esomwo no omampanyi His Excellency John Dramani Mahamadi atodwa se Commander Sugar Factory ne nyese bia wate nani atwom na mom obaye ho adwuma na se ewukura ebenya ne nkenya bi te se de Ezakiel no mpenu ana ewo dry bones no waka se nkenya bi mra na nyame kasa kire no a wo ma Ezakiel hyenkom egu dry bones no so nompa akokwa na nompe ne nkwa ba mu no saa na Commander Sugar Factory no so no ne nompe no enkwa ene edi ba beguso na asore waka aye adwuma omampanyi His Excellency John Dramani Mahamadi sansemi tudwa ebro kopie mpimfi mountain moye Central Region Northern Sashe ekopie no ochem se abandada no edi kan ehyase na wo ye adwuma wo ho kura nsa na ono ba enti ba bia bandada ne wie ye no eho no nso ba betoa so no wotoa so de a ebema Commander Sugar Factory ne jana na so prekope na ahyedie ya to ne say wa na edi mpumtuo ene yedie abre oman Ghana Commander Sugar Factory ansa ne bae no na aban etwemu ene investor bi akasa I say omo jena tumu say ono na omo pese oje factory no na or revive factory no na Nia minim say ya yen say Minister of Trade Efre sa investor no and also say your person or yen say or person or the esitre ne ba unrefined sugar because actually they need at this time and your person your man find yet or the unrefined sugar eba I just say esitre ya ye so yem farm machine no and your baba be sie no a package na waton and so nia ohia ne say yem ba ne esitre ya de ba krom ha so ne say na be ya onu monopoly over the Ghanaian market. Entina no kure wo mu no no ene omampanyi His Excellency John Dramani Mahamadi chechire mu e de fa Commander Sugar Factory no na